Antwiwa na nnɛ anɔpa yi matena ase wɔ Attention TV adɔfoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa ma obi bia good morning ɛba Attention TV ɛba no Attention TV deɛ yɛsɛ we inspire you more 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 more. Ɛno nti ahobrɛaseɛ ne anidie ma mesrɛ wo a wapie me so deɛ ɛnnɛ ne deɛ di kan wapie me so subscribe na like yɛ programs ne bi ma sɛnea ɛbɛyɛ a adwuma no ɛbɛkɔ so kama kama. Abayewa a ɛdi a yɛn nsa ka sisi a ɛyɛ Gloria, ɔkɔ school ɛwɔ ɛyɛ Keta Business School ɛɛ no wɔ Keta na wɔdi 17 years, ɛna ɔka ɛyɛ ati wɔ ɛwɔ school mu hɔ sɛ ne grandmother ɛyare ɛwɔ ɛyɛ Agbozome a ɛno nso wɔ Framante mu hɔ a, nti no ɔpɛ sɛ ɔkɔ sra ɛyɛ ne grandmother, nti ɔkɔgye exeat ɛna teachers no ɛsan ɛde maa no. Yɛsɛn maa na wankɔ ɛyɛ Agbozome hɔ, ɛna obɛpie mu ɛwɔ ne kantema hɔ ɛwɔ ɛyɛ Tɔmɛfa a ɛno wɔ ɛyɛ Ga South amanforo. Ɔbɛpie mu ɛwɔ hɔ no, wɔn a wɔwɔ ha kyerɛ mu sɛ wɔdi ɛyɛ 7 na ɛyɛ nnura bɛyɛ sɛ 10 mu anapa ɛna ɔyɛ ne sɛ ɔkɔsi ɛyɛ nneɛma ɛwɔ dan n'akyi. Ɔmo atwɛn ne saa ɔmba, ɔmo atwɛn ne saa ɔmba, nti nkɔla bi a ɛwɔ mantam hɔ na ɛyɛ ne sɛ ɔmo kɔ sɛ ebi nneɛma ɛyɛ ɛkɔ ntɛmpa ɛfrɛ ɛyɛ Ghana Fire Service foɔ ɛma ɔmo bepie mu wɔ hɔ. Ɔmo bepie mu wɔ hɔ no, ɔmo nso hwɛ a edwuma no so paa, nti ɔmo fira polisifoɔ a ɛwɔ Kaasoa ɛma ɔmo nso bɛboa yɛ. Mene wo kasa yi deɛ, yɛyi Gloria ɛde kɔ ɛyɛ aban mu akɔbea na aberanteɛ a Gloria yi ɛbɛbɛsra no, abere a asɛm no siiɛ no na ɔni fie. Nanso mene wo kasa yi, apolisifoɔ a ɛwɔ English abɔfrom ɛne Kasoa aka bom a ɔmo nsa aka aberanteɛ no a ɔwɔ ɛyɛ polisifoɔ akɔkɔ mu a ɔbɛboa ɛyɛ apolisifoɔ ne nsɛm hwehwɛ mu. Na ɛhɔ no, saa nsuo no a abayewa tɔɔ mu no, ɛno ne nsuo amanfoɔ na wɔpɔtam hɔ no sa ɛde esi wɔn nneɛma anaasɛ ɛba ɛ dɛn a? Ɛyɛ bula a obi etu a ɔno bɛ ɛde bɛsi ne ɔde nsuo bɛgu mu de esi ne dan, nti wɔn a wɔwɔ mantam hɔ sɛ nsuo tɔ a na wɔn akɔ akɔsɛ bi. Esan sɛ wɔn nwie ɛna nsuo no hyɛ ase sɛ ɛtotɔ, nti ɛtotɔ yi ɔhɔ a na wɔn nyinaa wɔn sa nsuo de horɔ wɔn nneɛma ne ho keka ho. Na ɔbɛpie mu wɔ hɔ no, wabɛdi ɛyɛ 3 days ɛwɔ ha se, na 3 days na ɔredi yɛ no, ɛyɛ nnura ɛna ɔka kyerɛ ɛyɛ ne nkankyem a wabɛtena ne nkyɛn no sɛ ɔpɛ sɛ ɔsi ɛni nneɛma kakra na nneɛma no wo a na wadan no n'akyi na ɔkɔ back to school mu hɔ. Ɔmo atwɛn ara sɛ abayewa yi ɛbɛba, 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 ɔmo twɛn a ɔmba, ɛna ɔmo yɛ ne sɛ ɔmo hwehwɛ no, ɔmo hwehwɛ ne saa ɔmo hu no. Na ɛyɛ Tɔmɛfa hɔ no, obi etu ɛyɛ manhole bi ɛwɔ beebi a mmeran abayewa yi kɔtena ɛwɔ Tɔmɛfa no ekyi hɔ pɛɛ, ɛna ɔmo etu ɛyɛ manhole no. Na Tɔmɛfa ha nsuo a ɛwɔ mantam ha no sa, nti wɔn a ɔmo wɔ ɛyɛ saa dan bula ne ho keka ho no, adehyɛ no kɔ efie hɔ ɛkɔsɛ nsuo, na ɛno biara so na ɛyɛ abayewa yi ɛkɔ gyina ho sɛ ɔresi ne nneɛma pɛnsi, ɛna nkɔla bi hyɛ ase sɛ ɔmo reteatea mu, "Nipa mmerɛ o, nipa mmerɛ o, nipa mmerɛ o." Nkurɔfoɔ kɔ ɛkɔhwɛ a ɛyɛ Gloria a ɔmo hwehwɛ na ɔmo hu no, Gloria na ɛwu ɛda nsuo mu a ɛba ne sɛn. Nkɔla yi kyerɛ mu a ɔmo deɛ ɔhɔ a na ɔmo sɛ nsuo, nti ɔmo kɔ sɛ ɔmo kɔ akɔsɛ nsuo. Ɔmo kɔɔyɛ no na abayewa no ɛda nsuo mu. Ɛkɔba ne nsa no, asɛm mmarima a ɔwɔ Tɔmɛfa ɛbɔ mmɔden ɛfrɛ ɛyɛ fire service fo a ɔmo wɔ ɛyɛ Nkran. Nkran bɔ mmɔden na ɔmo frɛ ɛyɛ Kaasoa ɛyɛ fire service fo, ɛna ɔmo bɛpie mu ɛwɔ ɛyɛ Tɔmɛfa. Na ɔmo bɛpie mu no, ɔmo nso bɛdu hɔ no, ɔmo sɛ deebi sɛnea adeɛ no ayɛ na nkurɔfoɔ ɛba bebree no, edwuma no so so amena no nso mu wa, nti ɔmo bɔ mmɔden frɛ ɛyɛ apolisifoɔ a ɔmo wɔ ɛyɛ Kaasoa ɛne ɛyɛ English amanfurom, ɛna ɔmo de mfidie bɛka ɛyɛ fire service fo no ɛdeɛ no ho, ɛna ɔmo tumi ewura mu bula no mu a ɔmo tumi ɛde yi ɛyɛ Gloria. Mene wo kasa yi deɛ, Gloria emu ɛkɔ ɛyɛ Kolebu aban muakɔbea. Apolisifoɔ na ɛde ne kɔ, nti ayɛ saa no deɛ baa mi sɛ kɔ aban muakɔbea. Ɛyɛ aberanteɛ a abayewa yi efiri ɛyɛ Keta baa ne nkyɛn nso no, apolisifoɔ akye na mene wo kasa yi ɔreboa apolisifoɔ ɛne nsɛm no ehwehwɛ mu. Meda ase sɛ ɔtwɛn.